semufo panyin ojebre ne adaje eso ni mu kroje de dika na safata se waso eteno na anwumre yi na yede enso enam de egu apono eso no ebi ene se na sebadani di ma de sia wonom ewo eye atim so adu abato mpesua so wotam se nkrofo nam na mokeka se o wako eye emra sebadafie mpramiensa enti no enkontena fie no bi franko na so obeye ne sa na wonya ne sa no wode ho anu yie e de aba ani anaswami ampi wano so den se bia betu dwase nyame anim no krani Kennedy akompre kwa Japan wa shock price no na ukopiam awotama west abato empesua so momre sebedwani wano so de kokobonsam akọ e de ama MPP amanyakuo no eye kokobonsam be ya Achimda akwatia ne mpatam wanso yase waterfo pipe bi druben bi agipo na yebedi mu nkomo na sansuso na abedwakuo mo na hye eye Ghana ahusuo nkrata dwumade ne totua eso National Identification Authority NIA one mu kyeremu se enne nkrofo Ghana card chese abua from offices a enya asem ketwa nto amosira amafo meje omade Abusuan sam na foforo aka ho na yesi adwade baba somwe na anumrei Kasiebo ye de baba somwe ma yafa seda emadwumakuo bi wonom na abua asoyanse Time Herbal Center for Eboye Chidom afe sanso na Akim State University College so Eboye na Chidom eba na nwumasua mu padia wadaroma ene wa mo ento kese na nyade so mbedu hwamo de biara eda ene enumre odia ne se wadaroma Facebook live yedem eno eye Ahenkan 93.3 FM afei YouTube eno so yedem Ahenkan 93.3 FM YouTube no subscribe na afi ne beka abusuako no eno boawo emma brebi ade adwumadie beba be fonten tan so bia onya nkaibɔ na so don sabo so achese wa ba be hwe de etwa enso edi egu www.ahenkanfmonline.com edem adaruma akwa no akokenkan ensem no ensusu ebi ewo ne mo we yede ensem no guane de adansedi ata totobu obekɔ nenne eta asem no so no eya adansedi ne eka ho obɔ no watebu oso mfonyi ne atwa de akyerɛ kama ti ahenkanfmonline.com na akokenkan ensem no bi ensusu ewo ho no mo 90 memwa wade kyerɛ betimi de afa 0533 898915 0533 898915 bekan sa ye bekan e de ama bra ese na efatamu enne onyunu bre Akan Kasiebo mu onkunyasie no eye nuanu mienu me adwenpa hene Kofi mensa dwene papa na papa endu anim kan mene merema apede the beauty queen mother afia ampofowa afe adishimama jebre ensamre mu enkyeremu ne fitiase ye de somwo Ahenkan FM Yes, some na say ede amawana enei eyamanwosemu ene do ebo ede awura MPP amanyokuo no okwo edikan no amu akwa wie eno ene se no mu hwe nim so benya frankatuni enam ne ekase jebo nya ajanya ba bedura wie a omatimi enso eyi frankatuni eno eye Dr. Alhaji Mamudu Bawumia Ghana mampanya be de kire na wono ene be hwe aboa pritumi no ede ama wo mafimpi no ene eye aduonu enan abatoɔ no enso so emuo na omawie ni saa no afei akaso mo be hwe na abatoɔ mpesua ahodo eso no wo mo enso beji nkrofo mo begiram aprem na se bedafie akunya no enso ede ama wo mo eno so wo hyehyɛ egu apono so a ene wokɔ emiaye ahodo empempe yi enye MPP fo ene omade hye na se bedwafo ɛwɔ no my friend se ofan constituencies no yakopɔ ya no December busumi ni mo mbɛhwɛ no ma yiyi nkrofo mbɛpresa ɛyɛ na se bedwafie akunya no de ama wo no mo afei ye bowram ɛwɔ afimpino ne aduonu enan mu a busumi etoso mienu February busumi no eno so ne de etoso ɛyɛ aduonu enan MPP amanyoko ne bɛhwɛ na afei ɛyɛ mansini anasa abato mpeso awdo akeka ni nyina so ɔmahwɛ atoto aba na ɔmatimi ayiyi ɛwɔ no mbɛtimi aprem na se bedwafie akunya no ɛde ama wo mo ntisiam no kasa de na se bedwafo ne bia so ayɛ se pa enya asem ketwa entebia fiase a mo ɛhyɛ ase ɛtɔn wo mo ho ɛde kyerɛ to an ne ɛsɛ hina wo mo wɔ no mo empesua so a enya asem ketwa ɛnam so ebi ama ɛyɛ ukopie mu akyem suaduro abato empesua so a empempe wonom na se bedwani ɛyɛ onimanyafo Kennedy ɔsɛnya ako akora ɛkyerɛmu sɛ ampa amfo na kyɛre to aso esanse wogidie sɛ wabɔ adwumaden pa ɛde asom ne mafo
adwumafoɔ ne serious ntino enye se wabɔ adwumaden na ho betimi adam obia ne enhu adi adanse de a enye wo frɛfrɛ dɔm se wɔn mmra no mo medi nachi no no mo enantenantententu wɔn mo empom se de be ombenya ahoɔden kɛseɛ na afe no ɛyɛ MPP parliamentary primaries ne duru a ɔmatim de akwakoto afe kura no 2024 so no amu no ɔmatimi ahwɛ aboa ama MPP amanyoko na kɔso ɛwɔ aban mu enti wɔde apom tenten adwumadie bi ahyehyɛ so a na watu de sɛ adwumarura toaso health work na sɛ adwumadie no ɛkɔso no ɛna nsɛmtwerɛfoɔ ɛbɔpiri onimonyamfoɔ Kennedy ɔsɛ nyako ɛna twetwe nkɔmɔ no musa nso ɔpɛni kasie ya tete sɛ bi mu kyerɛ mu sɛ wɔkɔmla hyɛ badwafie weka ho a empre bɛsɛ 9 na wo ba bɛpire yi wo kika mfie ni bom a ɛkyɛ sɛ afimpinu ne aduonu ɛnan wudi ba wieye pɛ ne wakɔmla hyɛ badwafie emfie poli dumienu eto mo kyerɛ sɛ ɛyɛ wakobi ɛyɛ sifam no obi susu enkobi ɛno wogye saa asɛm wesai ɛna mla hyɛ badwani wɔ manyafo Kennedy ɔsɛnya akɔ sɛ ɛdi asɛm na mo kekan ana nsɛm bɛ kora na nkrɔfoɔ ne nam a mo kekan we nyina di piaka ani hwɛ hene Ghana constitution no anyambia hemfa ne atwera to sɛ so obi kom na sɛ badwafie emfie poli dumienu anase wotimi nya akonya time no wotimi ɛkɔ ne saa empremiensa ɛwɔ so osi fam obi su kɔbie hemfa ne atwera to bo na sɛ badwafie kunya na anase ye fie adidie ɛna atɔ ɛne so wenkɔ no obi mra anase hyɛ ato sɛ afie kura kunya kura mpo na yɛ ahenie no sɛbsɛbe obi to so a wodia gise nyakopɔ ato ne nsa afrɛ no ansa ne onipa koro no sɛbi wagya ato amobi abefa ananya sa netie enti Ghana mamra no yɛ ntwenhyɛ baabia sɛ ukom na hyɛ badwafie saa mfie dumienu a ɛwɔ sɛ osifa mu obi akobi enti de nkrɔfoɔ keka no sɛbi ekenken kwa ankore hunu ɛna ɛyɛ dede ensɛm biara enyina mu a wei sɛ ogyina so kɔka kyerɛ tu ahene asi ahene sɛ omunyina so nto aba na ɛmfa ma wa enye ye wɔ baabia na mmom yɛse deɛ wonim to no ne yɛde ne gyina trona no deɛ watu bi pɛn wɔno na ɛwɔ se yɛhwɛ ne yɛboa no na wɔkɔ so a na wɔkɔ nkodene ɛkɔ n'anim wɔkyerɛ mu sɛ mra hyɛ badwafie adwuma no sɛbi mpraduasa ɛnyɛ bayira abrewadwo o dabi ɛyɛ adwuma bi a ɛde pa wo nkyɛn ahuni sɛ ɛmrɛ ne yɛnya de soɔ sɛ kunkron wanhwɛ ya ukom bebu enti wɔn mu ni sɛ wɔmla sɛ badwafie adwuma no ɛfosa no ɛnyɛ mrɛ na mpom na sɛ badwafie no krampo no ansa na obetimi apri bibia ba mpɛsua so no na sɛ bi uyo bi a yɛbɛka sɛ wanya animdie bebree ɛwɔ mla sɛ badwafie adwuma die ne nhyehyɛ mu ani afen so watimi awurawura ma huhunu abembe mpanyimfo bi ansa na watimi adefadefo ma twetwe mpotu nyuma de ba mpɛsua so enti ɔno na kɔ ɔnom kranka sɛ bio wata hɔ kakra no wanya animdie anya suahunu bebree a ɛno kra betimi aboa na ma watimi atwempotru nyuma dodo na de aba ne mpɛsua so enti ne wanwa sɛ nkrofo bi pɛsɛ sabio wɔn ɛwowɔ wɔnase a nanso wɔgide sɛ ne nyina no enkosi aga Ghana mamra ne hefa ya kyerɛ sɛ wo yɛ MP na akɔ kyerɛkyerɛ ma no asi na sɛ bi me manfo na ɛto aba no ma me no ɔga me manfo sɛ sɛ bi ɔmu nim de ɔmo yɛ ana sɛ de ɔmo nim de ɔmo yɛ na yɛ ni MP fo a ɔmo akɔ nkɔkye ne nkuru nyinaa na ɔmo no sɛ ɔmo manfo aka kyerɛ ɔmo so ɔmo si fo ɔmo akɔ miɛnsa te constituency adwuma MP Sabaka obi abɛyɛ ne de obi ba nkyerɛ me adwuma ma yɛ wɔ ɛyɛ akyem so adwo constituency as a member of parliament from 2012 to obi pa ɔnka nkyerɛ me sɛ adwuma ma yɛ no ma yɛ adwuma yɛ pɛ obi antumi nnimi nyɛ adwuma ma yɛ obi anim sɛ ne na constituency na tie ɛnene hwɛde ayɛ na yɛ kɔ yɛ nim bebresi anim a yɛbɛyɛ nti afei na kwanya no aba no a yɛbɛyɛ adwuma ne mmɔ ɛde aboa no na obi sɛ obi nsi so na hɔ na ɛka saa na me aba abranteɛ me wɔ hɔ a wo sɛ yɛmfa abranteɛ no nsi fɔm ne yɛnkɔfa retiree aha nyɛ pension seat o aha a serious seat achimso do seat no a very serious very important seat you need strong people you need people umbetumi aye adwuma no you need somebody with energy your energy ubetumi atwa na yesi parliament no ye trans ne aye adwuma ene onya hwemfa ma obi za me kotra trans wo parliament a ka me nya hwemfa ma achimso do ubanante uwura ministry na akwa ha no akwa na akwa fa retiree na de ne ba ono ubetumi aye sa de na da me nka se oni ahoden ahoden adwuma no etre ana madwuma ma ye no ontumi nya cannot do it but so far so good ma ye adwuma nkasa adwuma de wabɔ bia nkasa tubo wuramu akyemsu adura ne akwan kora de wo kwa odi agrom de bɛboro won fanya hwe patemba bia ya gugu ne ade aja putunyuma bebre sugusu a ekoso opanyina wote ne nkan wono eye mrase bedwani di madishomo akyemsu aduro abato mpesua so onimonyamfo Kennedy osei nyako
ena wote se agya won punches no punch nkrofo ni wusa anya asem keto akora na sa dwumadi akro ya ase no no ye adwumaru atoaso ya te wok no emna se badwani di ma de so mo ache mo da ba to mpesua so ni monyamfo Alexander Akwasi akwasoso kopie mu ewase ena ni monyam kwata ni nuachi boni nuachi dompa se de be ya wono so sabetimi akwaso akura eye achimso aduro akunya no na afa kura so matimi aboa ma break the 8 na possible e dia man pipi amanyoko ni nyina ni Dr. Baumia na no na eye on monyamfo Alexander Akwasi akwetire mu say break the 8 dia afri ase kura na we kura ne de aye possible awie ai dayasumu no omawie bibia onkunyadem na kase beba ni so amani panya do mani ehunu no amadi hu adanse sense Dr. Baumia no mayi no sebi preduasa ye kane anisuade hunu nimdie pa ye de kekere madi bu man mo man kona nimu a ayo panyini ni tiri mu mase tamanya asem ketwa wom so mo bona chi dom so hwa nim so mbeboa no wom nyina so ye krado obi aba mumuye obi akonkoden to gidie sade tie bia no 2024 MPP twaso abuo man no Breaking the 8 na shase o hwe se ne ne ye nua pani Kennedy Osanyako wakenya ne ho e wa chim so adu na right after ye leader and a presidential candidate no waka party na bomu ne ya wusu ye ho ne ade a bibia dia dance say breaking the 8 we are serious ashase fi he toaso afoda na toaso na block mu anyina no Kenya no ashase esa Kennedy Osanyako ono ne ye Eastern Regional Caucus chairman edu tiri wa shase eti ne tiase hunu say e be affecting all other constituencies in the Eastern region eti breaking the 8 has started. We have a leader, we have a presidential candidate, MPC at this was ye Jumaday, say a very tiny seat, no, Naya Twaso, they break it. Opanyina wote ne nkan wono eye mrasebe dwane de ma de hia wonom ewo achim odaba to mpesua so onimonyamfo Alexander Akwasi akwano no na okire mu se wonom so so aye krado break the 8 na possible ne kwakura mu no achim suadro MPP amanyoko ntotrani eye owura Dominic Fobi wono so edibi episo no de enkabom na wo sere de ama amanyoko no ye mese Ghana fo nyina mese me party fo nyina mesro mo se okono akansie no ya wie nya kwa akansie ni ya wie ade akase nya beka ye ho abom ni akonkodi ade ya nimu no na be 2024 the slogan ene ani so adu hu se be break the 8 no etimi abasa no amasa na kwa se munya me hwe wo na wanwi ni me mfre de walusu me na malusu mintin so me ma be ma party no agija na nkabom ni 20 mi ama nkunde ntimi ma na mese Ghana ma nyina ne se onkeka enu ade koto aba eyi eru aba umia na fe Ahenkan FM. Ani awoti yei eya chim suadro abato mpesua so wonmo MPP chairman no orura Fobi Dominic ena adechimama otene nkanti adwumaru atoaso het work no mu nsem ene ye dia ma wo no Jankoyanim awanu medonsia Akan Kasiebo ni mu abusua na wo kire wadwen 0533 898915 0533898915 Yakoya nimu abusua enano memenda ane pipi amanyoko no New Patriotic Party etu ahini asiahifo akokoto abakokrommoti kodi ahim krata so na abatro nimu ano yenyina de anim de atue mu ne de afiri mu aba na ansa no omokwa akoto aba no ene wo mo mayi o manim so motai Dr. Alhaji Mahamudu Bamia kire no omodoso pa Emrashe bedwani anu onu gina mudema de sha wonom ewo swami abato mpeso aso onimonyamfo osache mensa bonsu wodi oyi nanim play asi wotaye baumiechi na ansa no mokwa akoto aba no wono so akwa yeso amemrashe bedwani wotu nanum tuo pen wasini gen ato wonom sai Canada kompra kwa Japan de si Ahenkan ba ni nyina wie na wanya 20% ene Nyankopon ne do no se 20% pa Canada kompra kwa Japan be nya bie ho ne nyamente ase afa ekura mpo no se wo ba swame abato ampa swane so se Canada kompra kwa Japan nya 15% ya ne Nyankopon di na chi so pa essence watna sia career we ahunu se Canada kompra kwa Japan so amefo anhada nyada ne sa ana delegate fo so omokwa akoto aba ne nyina no so wamo nhada mfili ne sa entini 20% wonya ana so amehwa so 15% wonya yes wo so de wano do wura bi nwo enti wakana sam ato wano mo sa
ni atu aba ni wie ye no na ade na dane swami abatu ampeso ne so no Canada kompre kwa Japan enya aba ni mu be keka ko be 40% yo na chete 50% na onimanya fo se chairman sabonsu kai no oboa wotwa atra so kura bunkama fa so 15 40 de anya na fa no no na chese Canada kompre kwa Japan wa ya de papa ya tu aba no so wie ye kinkan Ghana hanu munyina NPP delegate fu aba ni boemu no na Canada kompre kwa Japan so ne nam 36% ni a chese wo kwana nim kura enti si wakasi wo benya 20 na swami wanya 15 no pa ho sado twisty chese anya ye antentam ne prediction no amfa obakasi papa ya nanse ne prediction atri ya friend sample chese nanse ono obe predict ya benefsin amfa sabi papa ana odibanya for say chairman sabonsu wano so ne prediction no akwakwaye entiani ya kika bo mu wie ya Canada kumpre kwa Japan swami abatro peso so nya 40% no ana nsantwofo so de ya per reference pa enanu asem na akaye no enanu asem na si ya no abo odwure ho sen enti na muso nsantwofo kobuso ni monyafo se chairman sabonsu no ayamra shebedwani ojem de madesha wano mo swami abatro peso so edom kase wo Ghana bra shebedwa no nda wo ma no wasanso ya swafo wano ahwe parliament dwumadi anyina dansam so wokobu san se papa wa asa wapona antuo eno ase apona di anto na mebo Canada kumpre kwa Japan mebo na baso papa onimanyamfo se chairman sabosu kire se Canada kumpre kwa Japan wa shop price no pa esan se 15 40 de ebi wom na wa yade pa watu wane samsu biem ya no wane samtrofo kasa chechire mu no se o ono de ohunu se na delegate fo no bebre adweyom so wo se Canada ba nanso no na edom kese pa wo ya MPP amanyoko no so hunu se da bi Canada ba enye yie enu nti de ehunu ne sa Canada na otai Dr. Alhaji Mamdu Bamia no enti we nheda anya wanwa afie asem enu nti ono de betumi aka ne se Canada nso aprepa kokoden akwanani mu nanso nipa no yede franka no ama no ye na wo himo eni kura yede aka ne se nkunimdi abotre no abono wako akopa na wie no Dr. Alhaji Mamdu Bamia owadwuma ya papa wasi nyamya nim nukrani enkomu nya 70% ekeka kwada ko betimi aka so adwuma ne dia obeya so so relax kakra na so se wantimi anya 70% na Dr. Alhaji Mamdu Bamia enya 61% no wo se wo mu ya adwuma 2024 adwuma dom so asudie dom so papa enu nti wo se abanto na ekwa awieye no se wo bo Canada kumpre kwa Japan abaso se wo keka ne ho hyesa na pakoko eye bibi kire bibi no eye Ghana man pani abedi eche Dr. Alhaji Mamdu Bamia so adwuma wo ho papa nti we no ato se eni pipi amanyokuo no Bomu babom ho so apema kwaso se 2024 breaking the 8 no enkoye enyum kwa na emom ebeye modembo ene adwuma dindin. Well, I was thinking that we'll be able to rake in many more votes than we've had. All that it means is that we need to work harder. Some people had some different view. They seem to think that Ken is a good choice for us. So they have voted for him. And he's garnered a little bit over 40%. Baumia has gotten about 56% plus. I was thinking that the least performance, the worst performance should be about 70%. As I've said, over 40% at Swami. That is, without mentioning words, that is some good performance for him. I thought that we would not be able to get more than 20%. That is some performance. But of course, we all do know that Swami was one of the targeted constituencies for him. I was thinking that Baumia will be able to garner about worst case scenario 70%, and that was going to help us to unite the party. Can you say Adri Bebre na wani patrim
Nanso Nyankopɔn agina sie ne na gina tuo nkoa na bɛyɛ hɔ ka to amen jeso amen ti we bia nua bi ni o nipa de obetimi a predict 20% hwɛ wonya ne boom what try kra na je say ade no Nyankopɔn ka na waka nipa wote ni kan wa ya brasha badwani ogyam de ma de hya won mo so ame abatro mpeso aso wasanso aya majority dida edom kese eba no da form na hye badwam wasanso aya soafo wɔhwɛ parliament edwumadie yinada eso onumonyafo se chemensa bonsu eno na mpanyfo beka che o se wayiye ye fa eno no nche se obekọ osoro ahemam yes tisa amanfo boje oso bekum nantwie aya yiye no fine enso na bokọ na moche yes twa chimpress tie no njudi ya betima abo ajo so o benya se be keka Seven I've predict ono so na se mi hunu show kra o se o mawi o agenda no therefore no be se foforo ase okay se no mu wie ye enadu o chene free chene ko be se agenda foforo ase okay awusiafo ye koyanim ewo ensem foforo enso emuna no enso ya amanwasam kro na MPP osukokoko amanyokuo no wamo ena anya omudin ena ebon ti obia soso eye ho bia ka bia enya asem ketwa na emra sebadwani di ma de hia wonom ewo eye tema west abato empesua so wonom la sebadwani eyo nimonyamfo Carlos Ahenkra opanyinu kai no oboa wo be wia pipa ni BCC ade akọ emra sebadwafie to abadia yi speaker wona moamoa pipa ni bi ode hye na numu Amerika wache osembotu wa mrachebe dwafie ho saa wapangini yi wode ababatu dwakire mu se sisiam no eka zadie adwuma ni nyina si wamaye do metumi bia etimi enso ahwe aboa amena no kaso manya frankatuni no manya frankatuni no akado babo frankatuni no echi dom na watimi aboa nti rani mate no wache se eno na sisia no mde omani enso eba be kire so wade ade sede kase akwama amanyokuo na twetwedo ni anita kukudamfo muo mu se sabi mpeduasa omunya opanyini a eno eye Ghana man panya be chepe protu frank adema epipi amanyokuo Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia omunya no no ankasa sabi ni tine tuari ne kwanso no wono amfanwene ehwo no wanwene hu biem no anyi nipa osusu se obetimi aboa no ama afimpino ne aduonu enan ne nsatimi akatumi no na watimi so aboa toa so abuni man se de opese onya no pepepe wo kire se ma obi biara nkoye kwantwa akwamu twitwa bia anase mu obi ankoye osi akwa wo panyi no enso ana muntu opese wotuo edi fa nipa opese obonachi edom ne ho wo sese koba se enkrofo kosusu di ma no anfa wei wesi ye wei ose koba se be ma papa no sabi mpeduasa onya adwene mu fan enfa eni ni dwumadie se de ope no na dwube keka bom ekoba se anso wanhwa ni anusuchini na beka no ento osrepa se na adwen nya ni ntatenti no obi ama ne kwada no onwe no no hu nipa obetimi aboa no se no mom betimi aboa amenoma timi enso akọ eye enkan ye pa ogidie mapa se Dr. Bawumia sabi mpeduasa nipa bia so obeyi no amanyokuo no beye krado so medina tumo obuo ni anidie wo so mde ma no emfa oni nipa nse de osebetie e wo samanyokuo ni nyina de anidie sevata ede ma no mo bo ache na afenso mu nyina so hwe se asumdwe ni pepepe yo betimi enso akoso substantive presidential candidate no ena obe select nipa no na national council to approve obia pa omia be yin say ono person oye the vice we should allow him to help use this person to help the party and by extension help the nation. Senior President Kufuado if you identify Dr. Bawumia I need papa idi bia ba bedu say ahini ya to na say the money I expect say as a party for you and respect man that's what decide say ya dan person no go dim vice president MPP nobody should find any way to stand in the way so that should that and say any choice any choice Ahenkan FM wose noa no pa na ye noa no pe nya afi ne ye nyini ntum saa so Bawumia saa ne ye de ne fa mu ye se Kufuado yi no Bawumia de baba ye nim no bisi ye nim no ebiso betimi aboa ontimi moa tinjie saa enso na nado se anoa na me pe no ene so de ne ba ya ene ye keka best vice president wo Ghana ha opanyi di ma akotre yo
kanya sanka asema ba eti Dr. Bawomia de okire musia papa no omunya no no anyi obi a obetimi aboa no na ne saka tumi no opanyina atene nkan eyemra sebedwane de ma de hwomo Tema West abato mpesua so onimonyamfo Carlos Ahenkora na wote ne nka no ada na se waya yi my style menya style say ada dia nyesi onsam kanimu no Osi ya kan den best vice president wanu nyodu osi wanu nyodu ai nkama no kro ya afum de na so wanu nyodu ase we okay osi kama no ya afum so me for so ya na bai ya de anya ba ne sa si almost vice obey na free Ashanti region no de wo so mo ye ne sa say on say se kodi Akan for no ho a omu yi free atifido so hu nti we a Franka Tubia na kono nti se wo mo agenda na no mugu so mu pushi no se wo mo dia na se wo mo di dombo beba this ye nya dom se dombo ye ni mbo this ya waba ya na waba si buzi abaye ni de ko dan kwa abaye ni de ko ne da so wo mu yi nti ya hwe dombo no ya hwe dombo no no so de be ma yen nti o be ye fra Santa region mo se nipa nso a o hwe description na ase mi sweet mi sweet sa anwo fe brodia mi sweet na adwere nsen anya bad ase mi sweet sa because obi ya mano ayi ya Jeffrey nsem ya mano foforo so watimi ye na oji abasobode so na say unse bi sweet so jeje abasobode na just abasobode nyina ya agenda line no betimi ayo no sweet na po adie ba se mi mo obi di Asante region sweet Asante region dia ukwa eja empanyfo mi mumani mutia o na so timi se ka sweet ya ho fe ya ono de kokko enwi na obi kama sa VP ahwafe VP ahwafe ana president no so ahwafe and good to see you boy. No Fanta. A bet you say a riding on me at you. The other go Fanta. The Babiana go no. Sarah. Good Fanta mamu. You're yana panu to see. And you bet you anum. And I was saying this if also you free ho. Vice or no? Also mu free ho. So mu free wa asem beba. Because e ho no no. Ayi afrafranto be pri bi wo ho. Afrafranto babagumbe wo kai Asante region ho. Na eja de ombe yina free ho no de ama MPP won so apribi wo ho na de ombe yina free NDC so ma pribi wo ho ti won be dane se ka be mi do mu 70% no se mu be hu ye be fa okay because afafa to di bra bra Asante region na to wa ni followers those wo say yellow nko me former boss kro di nachi gidi yellow odi nachi o se on di afafa so on afafa to na ni be wu hey, no more fucking. Why? Can for vice? No. Why no? Never. You no go do am. You no go do am, we go see. We go vote, we go see. Okay. Don't worry. Say you no go do. Say ni pay na na bia di kan betu so nipa ni free Kumase. Yati. Ken so afri asen. Okay. Tino Ken over the bar. Okay. Yati. Ken o de man ka hwe problem bi tina. This ya be mam e be man this for show down. Ono wa mo. Second so be mom show down. Mo de afiade. Ya be hwe. Afiade nya hwe ma yen ko ate. Abusiane ya kwa ni e be to ade. Sorry akọ. Adalu ya delegate. Na oji usika no.
Onse sika no weche nti na bia na ahopeprenti usisi ajijen ana ahopeprenti na mubui uya delegate asisika no de moje pa delegate fo nhranka mo mumfa bi mehuku yen to so ya delegate na sika ajeje nti ba mi a che sika Kennedy che sika afri akoto sika na bo nanu nti wa yare Time Herbal Center phone no number. Okwaya ya manu ti abon ya de. Nzanga bi. Efu agba mi bi o se, mo nga check ni se. Office kadi mlesisia. Ko fo no mama no. Kadi maye. Wa ma bi o bi na sa aya waso wa sa se na chi be basa. Ano manage ya basa so. Ano manage ya basa. I read delegate for muhu. Enti wo dia wakwaje sika na abo ya de we nya bio. Time Herbal Mixture ne beboa wo. Tu ya de ase malaria fever achi wo nyina da. Awe bas. Wanuma tu ntimi ndidi. Mesra wa pebi nanom. So ya kan obuabo for that man for here Time Herbal Mixture because me jiri say Saturday ni de na num nyina beto be no. Etu loss of appetite pebi nom na eraboa wo. General body pains munyina munununun bi. Sa again say ukra umuni manto. Oh me Wanu manto. Eni anim de abanti no. Okay. What do fufu dada? Okay. No more want to be any fufu there. Mumu here time oh. Me say James woni. GM so here time ana. Here time. I was say mani bi. Oh, any GM yesra wa numre. Compare Time Herbal Mixture ni bi bobo. Loss of appetite na be fru obetimi atete biare pa. Betiti biare. Na fe mayambra Time HH Herbal Mixture ne so. Eno bua busu immune system. Obu anu muso ensu otutoi wa no fon asa wode ni bi wa bre bi onye adwuma bi a onso Time Herbal Mixture ni bi ene bebo we HH Time HH Herbal Mixture. Na shane soma me say Time Herbal Mixture ne Time HH Herbal Mixture no. Ubenya bi ato ewo pharmacy shop bia mu herbal shop bia mu nationwide ubenya bi ato. Doso puomu fuano so emfra 0244 417669 0244 417669 Kaisa time no TIME time. Anya abusuafo yempom den SCP asitai wa be time aboa yi. Ade ba ko bi wo no ma sa ade no sabi mpraduasa se ye di jawa eno ano no ekura ba fe bo. Obia timi ni wo entumu chemu pe obia timi metata se fa ho krata bra na de da bi eno ayengumasua se unya modern bo utimbo ho modern na nya obodi krata ekura obidi be didi afi bo obia timi no mpre ho ento adaruma Akim State University College Semen Campus wo no maba ba maba nyina ayewunti se wongumasua be konkan ento ba kotokumpa tam ya de ne nyasem ketu atwotwodo ne ni kuku danfo wo no matete wo no mo enom kuta abodi krata ebo wo no mo munya duma aye afansu dibre beto pe pa ne abona show sa abodi krata ne kura no emu edru na waseme nkancho se afimpino ne aduonu miensa ne afimpino ne aduonu enan ngumasua adwumadi akihye no wabie wono mapro ade ato no ma first degree programs no ekoso wadaro mafa ho ehyemu bie no okyese ansana do ho behyemu no awaso ye obi a ukuta school to aso abodi krata no ebi SSC wasi na ABC ukuta ni nyina bia wo akwanya se first degree program no so betimi enso apply afenso wo school to aso emu ogina pa etwato na wo twonso ya etwato a mekire eye SS3 no se ukira won ma betimi so abomoden na wo so watimi apeke forms ni bia no na ya waiting forms no na etimi enso aboa ukuta HND diploma mo nyina no se ekwanya wo 2 year top programs no mo betimi so abeye bi na etimi enso aboa mo ukuta ICA Ghana ACCA CIB CIMA ene de yika ho ni nyina no ukuta sabodi krata we bi ose osubetimi so apply na no ma konkan e de amount mature student we di fisia polypoly aduonu enum 25 years e de kra
wose menkanto so wa akonya se obetimi so apply eno mfa ho se okuta eye wasi ana se SSC yabodi krata ni bi wose akonya of administration no BSc accounting, BSc marketing, BSc banking and finance, BSc human resource management, afeban engineering programs na and also a BSc electrical and electronics engineering, BSc computer science. Itiano wase so e de amame afei tie wase menkanto se na woto no awie yangu masua adwumadie no so e ya ade se ekoso eti weekends programs no so no wahyehyɛ nyoma kama de amawa woso ba nim die bia wasa wonsa ka bia no woso betimi enso anya e wo hɔ no ma bro de akyerɛfo muturu abɔbɛw ɛdo no ɛba amoma bɛ kyerɛ wade na tie asamde wom ene sɛ enei ye moka bebre emfiri apuya mantem titru kotokum patam ya enkɔ asante mantamu ananka buni mantamu ana eye apuya mantem ahin kurokofo dua sɛ ye kwa kwaginim de ewosuapon mu esan sɛ uba Ghana hanom a suapon ba kwa ye ntoto nase na agi hini na omotete abenfo enu butu asante mantem ya to dise Kwame Nkrumah University of Science and Technology KNUST no ye no wo na aka ye ntoma abo ano a ye hwe boa ma de hia mo kotokum patam ya nso nim de ebekosoro enti se obi kɔ eye KNUST wa asante mantem boka tia sentuade bo ekɔ baabi obeda ne bo de denden ye school fees aboten na oso tra kotokum patam ya wo kura de obetimi afrifie de akɔ na waba na o konso school fees sada form se so be so ko tra school mon so atum se bibibia nso edida form kama na umu wie a de obewie KNUST wo abewie eye Akan State University College no munyina bodin krata no eye pe soso bia nnam tiade na wase ha ho bebre isa menua ba ma medofo fa ho kodom eye Akan State University College na wonam so emwa na yenyina yenkwa abefo ntentan so wode hyehyɛ agu apono so a wose we opɛ so pick forms ni bia opɛ kora huntwa kwan emba wonam atena ye enu aso akwa abefo ntentan so www.asuc.edu.gh www.asuc.edu.gh enu anu no onya bope ebebia ma ebiema wa mepacho na enhyehyɛ ye de agu apono so no wadi so no apeke form so wi asamete fama mpayifo wo mo nsa beka bless mo beto onsa enso e de afro kama na no matimi akonkan e de amawo Akan State University College no ebuto asane manso akroso mensi no emu achem asane na ebutuo tia no ahye ne so enso e de amame mepacho betimi ne mpanyifo abonkomo ne nkyiremu Kasiebo dem de amawo so no waje ewo ofrenko ntabudie so 0558633957 0558633957 and 0207163787 0207163787 Akan State University College no a discipline, excellence and development, the greatest name in university education. Ghana de semamba ma yantua anunreno sia Akan Kasiebo no eso Ahenkan FM ya tuaso akuya ni mu abusua enkra yansaka monten so enkoma obi adie ni sei onua o pipe na ba ya tu pipe mu be ya ayi ahini na watwe ahini obi dan die flow me dan die ma tinkoma e Wall Street no so no empatam ha die achem oda ne mpatam akwatia ne mpatam ontwo ne zigizagam die chesenkofo adwene pa sensuo no emma na empanifo da Ghana Water Company Limited anwo de ababetu dwa kire se pipe bi druban bi a ewo achem da akwatia empatam ha sei no druban kakraka pa yeja ensuo no famu kwa soprai no apai se ta se tonsuo chese eno nanam so a ensuo no eba nketenkete sope akwa dane enkomo bebre ewo yempatam ha nanam so ma management no appointmentam ha Ghana Water Company Limited edi abetu dwa kire se asemu asie na ensuo ntimi enflow tatatata ewo nkofuo fie papa ahuduro mu no enya asem sere yakura eya asemu asebe do makoma so a wo mo ebom homodin bia se o mehwe na makeka nyomasie ni ahwa ase nsuo no ebeba na afei chimato bi aba no o mahwe aye afiri hɔ kora na timi aboa
na wamu echiremu a achema boabo asie ho na eka ne sen na watwi atwa mu oyi sa eka ne sen papo no se asie ho no mo na papo no payo se de be yo ka kumyaje no kwakwori be kwa homa no so na ye ne mpanifo akwa akwatwetwe nkomo de enti aboabo asie ya ba mu ye be kwa akwhwe na ya hwe se papo no ne nam aboabo asie ho se bani sen yo sensamafo di bi di agro na kwatete fast no mo nan kwatia bibi so agya wa kire yen enu nti egusu ahwe se yen sabeka eye kasamafo de ma epoe mantem ho Ghana Water Company Limited eye owura kwadwo dase nyane no atwetwe nkomo no mugusu kire mu se chimato bi a aba no wo mo sre papa wo mo sre se yemfa ncha wo mo adesha won patem hu amfancha won papa nya wamo adwene no mu suisu ya no atese de odi mfidie ya adwuma he ye tie sese bibia betumi asiputurupu esanse eye mfidie enti sanso na drobe ya keka ho asere na namfom o enu nti chemato timi eba ho a eno no wamo sre papa se ne ababia momfancha na anya se bi o mo keka mo sanso ahom damri fam atra moto so abom to pampersin brazia ye mfita duku bia apabia yirom ti dabi wonom ehwe so mekeka niomasi ani se ensuo no ebe flow tatatata ewo mpatam ha na etimi aboa yegusu apem yepem asenke ebenya owura kwadwo dase epoe mantem kasamafo de ma Ghana Water Company Limited na so mi se anoma tuntum bia ba besi line so ti ya enko ententam tinu yamfa mposo ase na yakuya nimu ba na yenya no a yatwa na tum abusuafo ene ye ko ensem foforo emu Ghana ya husuo nkrata dwumadie ne nhyehyɛ ye nyina no ehye abedwakwa watu din se National Identification Authority NIA wonmo ensa na sa wo beka ya ebregusu a ekɔ nanima no na ebeto dwa aban yi di hyehyɛ ba se obese wo hwe na Ghana ye nyina ye nya husuo krata ba akwa no betumi aboa na di adanse se ampa asomasia na obenten wo ye Ghana ni people ne sa yo so ntino wo tremu se e wo so Ghana ni bia nya dia e friend se Ghana card na no aya dansedie a kire se ampa nipa no ye Ghana ni wo de san se we e de ba ye ene nya asam keto bi mu twoma no bia so twaban na da pa posa na ebi skre eyeseses ebi se ye hwan ensem bebre na so nyina mu ono na eyade sa ban na ye krade so obehwa ma science no aye adwuma enti wotoa so pem so ekɔ nanim emanam na okase Ghana card no nipa de wo ena omatimi aye bie won gusu a kyeso mu ye bie na kora de akora won foforo kora mpo a yetimi hwa na ne nsa kan Ghana card na noma ekɔ nanim na wabre ye sha asiase ye Ghana card no ene ye nyasam ketuemu atete ene atepoi ebi mutimi kɔto ekodi eye laaso a kyese obegina so adisua ebu andru no so gisi wadabia ye registration no e ma de chen ansa na yasa ya ama no obi kwatim kodi nafu abemiensa ansa na ne yetimi enso adnidin AKWAABA fontentan no so eno achi ansa na eye NIA fu akwatena se omagika nneoma bom no matimi Pentecost no e de aba na eno enso so etimi kama na obi de amaye na amanfo otiem pesa kam Ghana card abani e ba baje echese ni nyina mu ono eye ni yomu ene ye pe no na enam no kase National Identification Authority for tell me say esisi ano Ghana fo esu agwamo so amomatima gina ntentene ne bi wo kro mo na atimi ahya print eye Ghana card dodo na eso so eye ade se obo mo officer ene abode esumwo no ma wono mu ewura no mo se yenim so ma yereo so ma tukwayo so ma yedeyo che so mo nto wono mo nka aje se nkrofo Ghana card ayade sen NIA for chemu se adwo mo officer boss dodo sisi anu no mo dey decorations o mo office wo na so mo mpani sa nto mo sere pa de serede e de to Ghana fo nyina nim se obi bia ye Ghana card a wonsanka ye no wo de wo ye edi ba bosome a tutumirika ko eye wo district office bia ho okọ a wonsa betimi akọ kan Ghana card no no watimi enso ade na no ana akọpiemu e wo sahwiyo so eye mensiri no opanyina won natua National Identification Authority for anu eye orura baafo ababio edi to dwetche mu se ono kra de oba ne wono ma won ara na ni nka Ghana card no maako ba be se empemiensa
3000 ɛna kyɛ sɛ ɔma yɛ ho adwuma awia egu am office ɔma bɔ ho dawura bɔ twa afekyɛw obi ambɛso ɔba bɛgye biem etu radio wɔ serɛ wɔnam Ahenkan 3.3 FM so samansa nyinaa etie yɛn ɛyɛ abɛfo ntenta da Roman ntino yɛnka mo obi bia so nte sɛ wo a wo register yɛ ɛwɔ sahwi yɛ so municipality ni mu Ghana card no kan ho na bɛgye wadeɛ wonim sɛ di bɛsɛ bosom ya bɛgye wadeɛ ɛdi na wɔtwe mienu a wɔso deɛ twɛn entan kosi dafia da ne no so ma yɛ ho adwuma na ɔba bɛgye ma no matimi akɔnkan na ne wɔkyɛm sɛ duru baabi a Ghana fo duo mu bo papa wɔsi Ghana card yi omo edit omo gi eye sise ni nyina wie ye anase ditis ni wie ye om de kwa be fontentan so omo print card yi maye ene enkrofo tim be botinku e wo mabobo ano mo fe Ghana card maye Ghana card mo wie ana mo ye ndai ade e twa ye ne mo tete ho saa mo ba betra condition mu twada pa ana o ma wie na amanfo magye no so a amanfo be so mba bagye no si we nyina o man chichire edin o. For now, no, be register with SBI card available. For you any card, then you 1 month to be an card available. Just as speak to you, no, you're over 3,000 cards still going here. Except by the last 2 weeks, we are now painting it. In terms of by Friday, now you're ready. Now, recent one, you started time on registration for election. You can be brief by a register. Also, you know, my card now ready. Opanyina wote ne nkan ukopiemu ewo sashi yoso eye mensi no emu a wono na etua badwaku a mohye Ghana ya husuo enkrata adwumadie ne ntotoye esuo ne kwakra mu no orura bafo abebio editudwa ekiremu se Ghana card no yangitaku enjesempoa se oba se oba betro din de AKWAABA fontenta so ne akeka no masiani apente o ahusuo krata ne de amawa wo se yenge ohwe na mom ebi obi de opegyina hoje ai say anyimanimu ya munyina sunde ya munyamame wose anu ne de ye bedu bibi kakra ni ahwe ni ayama wo afen so se aye bia ma dada no akwa yira na eno so ba ubetua bibi kakra ni ahwe ni ayama wo ebi aye bia ma wo na de ye ma wo no udin no kofi mensa no na ebi aye no mensa kofi wose wo mpene saa enye saa na udin ye de to wo enti ye nane no na nye kofi mensa wose anu so ye ma wa ye beji bibi kakra. Now what is happening is your premium center premium center is open instant so by your printing your you're on the center and we hold you the cheska and pulling chiam from my Obostar 771 hasha now to look from tonight now the fresh registration when you be the 280 Ghana and only premium so we know Jamaji but so we normal there in Jiska I use 110 Ghana now be replacement now be updating so do you mistakes spelling mistakes near the 2% or in a year and also 110. Now you be the 280. Adishmama, opanyina watene ka kopiemu ewo sehwi yoso MSC emu a wono ene ye manager Edema National Identification Authority NIA abedweku amohwe Ghana yahusuo nkrata adwumadie ntotoye esuo owura bafo ababio ena wotene ne no nefa manfo adwenkyere ento aso ema we Facebook na mejina na Facebook Isaac Ado edi abase omayaju o chia ye bo adwuma papo emantem de yaji abosu ko ba na Kasiebo no so utwa guse ya ewo dwa ha se Ahenkan Kasiebo papa bibi kaswa enso ede ne de aba ya ono nso ose na dwenkyere ne se Ghana fo yentimi nji mahani edibiem sepasi ya beji mahani ya beji na die said ye be na twia kai ono ana atwere de aba etimi kra spell ya ma meka se fia mpofu e odi bi atem ono ana atwere de aba and I say go and take NDC 2008 and 2016 manifesto he de omo share bo kekan na mentimi anye bibi ka so de no ankoma first time so de aba say wodi free ayirebi omantima ye ntini ato abatia wo mo no se anu na yikan ye no otumfo ntina Ghana fo de kom ne anibre tutia no wantimi anye ntira okay ai ti se oso so ahye bi na so wantimi anya ye de kom ne anibre betu atia wo so na onye so why me mo bi ade afia mpa se mame pacho okay o chire me chire okay interpret okay Matthias hey yarade akoma first say ono de
ochia owura NS Kwasi Ado incoming MP ayensu ano incoming MP nso achemachi ase asoko owura bog money osu ochia no pa na wasi wa ma MPP fu nyina tiri nkwa munya adwuma mbom na victory mbra Nana Kwame